Samuel nwoma a edi kan, ti dunum. Na Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, Me na Awurade somaa me sɛ memmɛsra wo ngo minsi wo ne man so hene. Na afei tie Awurade nsɛm, Sɛɛ na Asafo Awurade seɛ, Mahunu deɛ Amalek yɔɔ Israel, Sɛdeɛ wɔfirii Misraim reba no wobɛtwaree wɔn ɛkwan mu. Na afei kɔ na kɔkum Amalek, na monsɛe deɛ wɔwɔ nyinaa pasapasa, na nhu wɔn mmɔbɔ, na kum mmarima ne mmaa, mmɔfra ne nkokoaa, anantwie ne nnwan, yoma ne mfunumu. Ɛnna Saul maa ɔman no teeɛ, na wɔkaa wɔn wɔ Telaim, mmarima a wɔnam anammɔn mu 200,000 ne Yuda mmarima 10,000. Na Saul duruu Amalek kuro kɛseɛ no so, na ɔde atɛfoɔ sisii bɔnhwa no mu. Na Saul ka kyerɛɛ Kenifoɔ no sɛ, Monkɔ, momfiri Amalek mu nsiane nkɔ, na mampra mo amfra wɔn. Na wo deɛ, woyɛɛ Israelfoɔ nyinaa adɔeɛ berɛ a wɔfiri Misraim reba no. Ɛnna Kenifoɔ firii Amalek mu kɔeɛ. Na Saul kunkum Amalek firii Hawila de kɔsii baabi a w'ani kyerɛ Sur a ɛda Misraim apueeɛ fam no. Na ɔkyeree Amalek hene Agag animono. Na ɔman no nyinaa deɛ, ɔde nkrantɛ ano sɛee wɔn pasapasa. Na Saul ne dɔm no hunuu Agag ne nnwan ne anantwie a wɔyɛ ne wɔn a wɔadodɔre sradeɛ ne nnwammuruwa ne deɛ ɛyɛ no nyinaa mmɔbɔ. Na wɔampɛ sɛ wɔsɛe wɔn. Na adeɛ biara a wɔmmuo na ɛnyɛ mma hwee no deɛ, wɔsɛee no pasapasa. Ɛnna Awurade asɛm baa Samuel nkyɛn sɛ. Manu me ho sɛ mede Saulo sii hene, ɛfiri sɛ wasane afiri m'akyi, na wamma me nsɛm annyina. Na ɛyɛɛ Samuel awerɛho, na osu frɛɛ Awurade anadwo no nyinaa. Na Samuel tuaa nhema sɛ ɔrekohyia Saul anɔpa. Na ɔka kyerɛɛ Samuel sɛ, Saul aba Karmel, na hwɛ, wasi ne nkaeɛ dum, na wadane ne ho atwam asan rekɔ Gilgal. Na Samuel duruu Saul nkyɛn no, Saul ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade nhyira wo. Mama Awurade asɛm no atim. Na Samuel kaa sɛ, Na ɛdeɛn ne nnwan su a ɛgu m'asom yi ne anantwie su a meteɛ yi? Na Saul se, Amalekfoɔ mu na ɔde firi baeɛ, ɛfiri sɛ ɔman no dodoo nnwan ne anantwie a ɛyɛ no ho sɛ wɔde rebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade wo Nyankopɔn, na nkaeɛ no deɛ, yɛasɛe wɔn pasapasa. Ɛnna Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, Gyae ma menka deɛ Awurade ka kyerɛɛ me anadwo yi menkyerɛ wo. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Kasa ɛ! Na Samuel kaa sɛ, Ɛwom sɛ woyɛ wo ara w'ani so ketewa deɛ, nanso ɛnyɛ wo ne Israel mmusuakuo ti. Awurade sraa wo sɛ di Israel so hene, na Awurade somaa wo akwan koro bi sɛ, 'Kɔ na kɔsɛe Amalekfoɔ nnebɔneyɛfoɔ no pasapasa, na ɛne wɔn nko kɔsi sɛ wobɛhye wɔn. Adɛn nti na woantie Awurade, na woatow ahyɛ asadeɛ soɔ, na woayɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne yi? Ɛnna Saul ka kyerɛɛ Samuel sɛ, Matie Awurade, na makɔ kwan a Awurade somaa me no, na mede Amalek hene Agag aba, na masɛe Amalek pasapasa. Na ɔman no faa asadeɛ no mu nnwan ne anantwie, ahyiradeɛ no mu adikanneɛ, sɛ wɔde rebɛbɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔdeɛ Gilgal. Na Samuel kaa sɛ, Awurade pɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ sɛ tie a wotie Awurade anaa? Hwɛ, setie yɛ sene afɔdeɛ, na asoyɛ kyɛne adwennini sradeɛ. Na atuateɛ te sɛ atorɔ nkɔmhyɛ, na asoɔden te sɛ amumuyɔ ne ahonisom. Esiane sɛ woapo Awurade asɛm nti, ɔno nso apo wo afiri ahenni no so. Ɛnna Saul ka kyerɛɛ Samuel sɛ, Mayɛ bɔne sɛ mafom wɔ Awurade anomu asɛm ne wo nsɛm ho, sɛ misuroo ɔman no na mitiee wɔn. Na afei fa me bɔne firi me, na wo ne me nsiane na menkɔsɔre Awurade. Na Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, Me ne wo rensan nkɔ, ɛfiri sɛ woapo Awurade asɛm, na Awurade nso apo wo sɛ nni Israel so hene. Na Samuel danee ne ho rekorɔ no, ɔsɔɔ ne batakari ano, na esuanee. Na Samuel ka kyerɛɛ no sɛ, Suane na Awurade asuane Israel ahenni afiri wo nsam nnɛ, na ɔde ama wo yɔnko a ɔyɛ sene woɔ. Nso Israel Tumfoɔ no renni atorɔ na ɔrennu ne ho, ɛfiri sɛ ɔnyɛ onipa na wanu ne ho. Ɛnna ɔse, Mayɛ bɔne deɛ, nanso afei di me ni, me man mpanyin ne Israel anim. Ɛne me nsiane nkɔ, na menkɔsɔre Awurade wo Nyankopɔn. Ɛnna Samuel san kodii Saul akyiri, na Saul kɔsɔree Awurade. Na Samuel se, Momfa Amalek hene Agag mmrɛ me ha. Na Agag baa ne nkyɛn bɔkɔɔ. Na Agag se, Ampa, owuo yi a atwa mu kɔ. Na Samuel se, Sɛ wo nkrantɛ maa mmaa dii mmasugya no, saa ara nso na wo na bedi basugya mmaa mu. Na Samuel twitwaa Agag Awurade anim wɔ Gilgal. Ɛnna Samuel sii mu kɔɔ Rama. Na Saul nso foro kɔɔ ne fie Gibea Saul. Na Samuel ammɛhwɛ Saul bio kosii ne wuda. Na Samuel gyam Saul. Na Awurade nuu ne ho sɛ ɔde Saul dii Israel so hene.